Medin de Ohema Akosua Safoa. Mapo mudin hu hia me pa. Enu nti mede me ho adom Red Chris Foods. Red Chris Foods akofa rack special granular aba edwaman so. Eboa ma wapo medin sipi na emma ahoden. Odi kube, ewo, cashew nut, sunflower seeds, cinnamon powder, olive oil, pumpkin seeds, ene inuaba bebre ena aka bom ayesa eduane. Rack special granular boni peduane ho ban free mojare ene kokram ho. Eboa ma akoma no di ni dwuma sede ese. Ena ne srade free intinimu. Eduane ye ma won a woyare diabetes. Ne dodo a wonnom pemu ayemre. Ubenya rack special granular food ibi ato Kumase. Ebenezer Health Shop, opposite Appeal Court, Edum, Harima Supermarket, Ahinema Kokoben, and Afe Queen's Mini Shop, Queen's Hall, KNUST, Takrade, AAA Mensa Pharmacy, Market Circle, and Afe Kendex Health Shop, Market Circle. Enkran so Obaya Health Shop VIP Bus Terminal ewo Circle open doso po etua ubehu Red Chris Foods ewo Kumase Ahinema Kokoben ananso se ubetumi afre won 0202235925 ananso se 0545410809 atadwe ene yatse dene.